Anadwo bi ɛna ɔbae sɛ ɔba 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 bɛdae hɔnom. Nti yɛda hɔnom ara anadwo no na ɔse ɔrebɛyɛ ade bi ama yɛahwɛ. Ɛna mese okay. Yɛn boys no nyinaa sɛ okay wode ɔnyɛ na yɛn sɛ ampa ara ɔ like yɛhui no ɔde ne nsa ɛne na nenam ne ne bɛrima ho ɔtwetwe ne bɛrima ara na ne sperm ba abɔnten. Enti daa anadwo no a ɔyɛɛ maa sperm no baeɛ no, obiara amfa n'adwene ankɔ hɔnom. Yɛde yɛn adwene firi so ne yɛdaeɛ. Enti me following day anɔpa anɔpa na na medware. Enti me me megu so dware a na me sapo a ɛ towel ɛ yɛka no sɛ sam samina ɛwɔ mu no ɛkaa me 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 bɛrima no ɛka ɛka me me bɛrima no ano ɛno ano no na na me sperm ɛbaeɛ ɛfiri hɔ. Hello. Hello, my lady. Good afternoon. Afternoon, Papa. Mo wudi di an wayɛ no ho. Awia deɛ my lady wadaworo ma mepa sɛ mo boa me kakra. Mayɛ adeɛ bi anu me ho paa na mede to mo anim na sɛ menya mmoa a. Wadaworo ma adeɛ na wayɛ kyerɛ mu kyerɛ yɛn. Mepa kyɛw me ne me yere wɔ baabi me mmɔ baabi kuro din. Na yɛwɔ hɔ a yɛtaa hu sɛ woman bi ɔnyem na ɔkasakasa ɔkasakasa asɛ n'adwene nyɛ adwuma no sɛbi o. Ao. Nti da koro yɛwɔ hɔ a na yɛhu sɛ awo aka no. Ɛna me ne me yere nyinaa de no kɔɔ hospital ɛna ɔkɔwoeɛ. Ɔkɔwoo a abaayaa fɛfɛfɛfɛfɛ kamakama paa my lady. Nti ɛsiane sɛ na ɔkasakasa na n'adwene nyɛ adwuma nti no me ne nurse no hyehyɛɛ ho na yɛtɔn akwadaa no maa obi. Na firi hɔ kɔ no, saa na lady maame no ɔne ne kunu kasakasa kakrakra na aba wɔn ntam nti na ama ayɛ sɛ ɔkasakasa ayɛ sɛ wabɔ dam no. Nti akyire no a n'ani baa ne ho soɔ no, waba yɛn ntam hɔ a ɔrehwehwɛ me apɛ ne ba. Mehuu wɔn no ne sɛdeɛ maame no ne n'abusuafoɔ nam ntam hɔ no, my lady, ayɛ sɛ Manu me ho ara ma deɛ meyɛeɛ no. Na berɛ a woanu wo ho a, ka kyerɛ wɔn na kɔ kɔgye ne ba ma nnɛ. My lady, nipa ko a ɔtɔ akwadaa no so, yɛnnim no, ɔde no kɔ. Me ne nurse yi na ɛhyehyɛɛ no, yɛnnim baabi a ɔfiri. Na sɛ asɛm no adi bɛyɛ mfie sɛn? Ɔbɛyɛ 3 months mu ani, my lady. Oh! Ne sɛ wei deɛ nkyɛe. Eti ɔbaa no ne n'abusuafoɔ aba ntɛm hɔ. Mepakyɛw ahe. Na wohwɛ a kyerɛ sɛ afei na maame no n'ani so ate no. Mepakyɛw ahe my lady. Eyi na abrampa sɛm di ano ɔdi no. Eti bere a wobɛyɛ ne dɛn ne yɛ deɛ wei deɛ mmoa bɛn sɛ agye sɛ yɛma polisifoɔ kyew. Anaa. My lady ne nti a mede abɛda mo mesrɛ mo mo adaworo ma mo mmoa me. Wei deɛ sɛ bere a yɛ criminal offence o. Ti agye yɛ de wokɔ ɛyɛ police station anaa. Asɛ hɔ no deɛ wayɛ din. Wayɛ din. Ɛma ne di ɔgye sɛn. Abrampa nso gyagya asɛm ɔgye sɛ deɛ ade kɔ akɔtua no akɔgye akora no. Oh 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 awadeɛ mu nsɛm yi. Nneɛma aba fa ne ne tiri mu ooo. Hmm, Abije, because in this case yi deɛ, wei deɛ yɛ police case. Ano den. Ɛsɛ invite ne ma ne ba. Ogyina so. Hello. Pasha, hello my lady. Mepakyɛ wobɛtumi abɛhu me wukuada. Mepakyɛ my lady mate, daase. Kevin fa number no, wama yɛn mfrɛ no. Na wukuada yɛne ne nhyia na hospital korɔ no yɛnkɔ nkɔbusa busa nurse no. Wei yɛ simple na abrampa. Gye sɛ bɛyɛ police case. Yɛkye nurse no a. Baabi a obi a yɛnya no. Na ebi nya no. Ne po nurse ni ɔkɔtɔn akwadaa deɛ. So onim baabi korɔ ɔkɔtɔn. Onim nipa ɔtɔn no ma no. Ei, ɛyɛ a na nkurɔfoɔ fi sɛ saa asɛm no ɛnyɛ nokorɛ. Ɔn sɛ ɛyɛ nokorɛ. Ɔn sɛ ɛyɛ nokorɛ nursefoɔ binom. Ɛnyɛ wɔn nyina bi yɛ adwuma paa. Na bi nso atete atɔ mu. Yɛkɔ ahoma no sɛ hɔ a. Hello. Hello mama. Ɔbaa pa ma odin deɛ na wayɛ no ho a wonya ayɛ anka wanyɛ. Mepakyɛw me ne bɛrima me guy bi te ma ɛma yɛwɔ ba na mepakyɛw yɛte no ɛɛ ɔka kyerɛ me sɛ nkyerɛ ɔpɛ sɛ yɛnka sɛ na ɛbɛyɛ a yɛn mu ntete. Ɔka sɛ monyɛ den. Mepakyɛw sɛ. Wo se wo ne barima bi na ɛwɔ hɔ na ɛyɛɛ dɛn? Me ne no tenaeɛ. Me ne no tenaeɛ kyɛɛ paa ma yɛwoo baako. Mhm. Yɛwo baako wieeɛ no, yɛwɔ hɔ nom a, na ɔka kyerɛɛ me sɛ, ɔmpɛ sɛ yɛn ntam bɛte, ɔpɛ sɛ yɛnware. Ɔka kyerɛɛ me sɛ asɛm a ɔbɛka no, menka bi ngu n'anim. Ɔse monka Nti ntam. ɔka kyerɛɛ me sɛ, sɛ me megyae no a, da koro manka ammɔ me tirim. Ɛna me nso mekaa bi de kyerɛɛ no. Na adɛn na yɛ na wo nso gyaa na kaa mo na adɛn na yɛ na mo agyi bi sei wo gyaa na kaa mo wɔn nso gyaa wa kaa mo eti sɛ sɛ mo agyae. Wobɛhyɛ te ɛne ɛte sɛ nea te plate abɛbɔ. Ɛno deɛ mɛyɛ biara ɛnkɔ so. Biara sɛ menya so kakra kakra na yareɛ na mbraka na ɔyɛ saa. Deɛ mɛyɛ biara sɛ mekae asɛm sɛ na yɛ mu ahye no. Na berɛ a mogyae no, saa ntam no a mokaeɛ no, moansɛe no? Mpakyɛw daabi. Saa tam a moka ntam no, na wɔ mfie sɛn? Mpakyɛw na mewɔ sɛ 15, 16, 17. Na yɛ a na mo fi sɛ mmarima no a mo ne wɔn twe mpena no, wɔn na mobɛwale wɔn anaa? Ei! Fa ne namba yi na paa ɛmɛyi kaa ne firi n'anim wɔ kwan mu na ɛbɛbɔ no aku no. Deɛ ɛgyegye ba no deɛ bɛhyia atikulete nnua gu so abɔ no aku no. Ei, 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 ei. Hello? Hello? Hello. Ɔbaa pa ma odin deɛ na wayɛ no ho a wonyaeɛ anka woanyɛ koraa. Wei deɛ mummy, mema mo nyinaa mo good evening. Good evening. My lady, mewɔ ababaawa a mewɔ 21 years. Na me ne me maame ne me papa ne te. Wɔn yɛ very very secured of us. Me ne me nuanom yɛyɛ nine, yɛyɛ four. Na me nua a me medi n'akyi, mekyerɛ mu a me bra panyin. Mpakyɛw, wafa me. Ɔne m'ada. Wo bra a wodi n'akyi afa wo ne wada. Mpakyɛw ae. Adɛn na wosua? Mpakyɛw daabi. Na yɛ dɛn na ama akwan ne wo yɛɛ saa? Ma mpakyɛw deɛ ɛteɛ ne sɛ obiara wɔ ne dan. Obiara tumi kɔ ne yɔnko dɛm sɛ me deɛ menim sɛ me nua no no nti ɔto hyɛ me so wɔ berɛ a me maame ne me papa obiara nni fie. Me nua Adɛn wo nua no sɛbi ɛsɔn wɔnom wii? Mpakyɛw ɔnom wii n'ani da hɔ paa my lady. Na nti wantumi anyɛ dede koraa? My lady, sɛdeɛ efie hɔ nom te, ayɛ sɛ yɛa yɛ fie, ɛnyɛ yɛne obiara na ɛwɔ nti sɛ ebia pɔɔpii mo pue saa na me nuanom nso na ɛwɔ nom a, na ɛsɛ aka wo a aka wo nko ara, wo nko ara na wohyɛ fie hɔ saa, ɔho. Me nso sɛbi memfaa bɛɛma mpo da. Ah! Meka sɛ ebia bɛɛma bi na ebia me ne no daeɛ na aba no saa, anaa Enti medaa. ɛbaa saa no wobɔɔ wo parent amaneɛ? Mpakyɛw, mɔmee mahu sɛ mefefɛ, ɔmo abɔ me abɔ me abɔ me a mentumi nka, me nua no abɔ m'ano sɛ ma menka. Kafra, wate? Mepakyɛw, Okuada wobɛtumi abɛhu me office wɔ Hwaa? Mpakyɛw, mɛba paa ma. Ei, nneɛma ɛkɔ so o. Abrapa mo ne anya saa adeɛ yɛ na me deɛ ɛyɛ anam awɔ de me o. Ma ne deɛ no nso so boa ma yɛ sɛ nnipa bi gye wɔn firi ɔhaw mu o. Ei! Sɛ Nyame nam so gye nnipa bi firi wɔn ɔhaw mu. Ɛhɔ a. Hello. Hello. Papa wada wo mɛmɔ wo din o yɛntie o. Mepakyɛ o, me deɛ na meyɛ aberante a yɛwɔ fie sɛ nkwadaa yɛsisi so na yɛwɔ fie. Na me na me nua me ba fan sɛ ɔyɛ me maame. Me ne ne nyinaa yɛ ɔkyerɛ me kakra. Na ɛgudu baabi ɔne me hyɛ sɛ ase ata yɛ deda. Ɔne me daeɛ ara ma ɛgudu baabi ma me ho mete. Na meka sɛ menyɛ bio. Wo wo nua baa ne ne wo daeɛ a na ahome te. Me maame nua. Wo maame nua pɔ. Ɔyɛ me nfa sɛ me mama nua ba. Nti ɔyɛ me maame. Saa tam no ɔwɔ mfie sɛn? Oh, saa tam no ɔno no wɔ bɛyɛ 18 na me wɔ bɛyɛ 15. Yɛnkɔɛ. Ɛkɔyɛ me me JSS. Nti me JSS no na mesɛ menyɛ bio. But ɛfiri hɔ no, mɛsɔ daeɛ biara no, sɛ me ne obi a ɔfiri m'abusua mu ada a, na me ne maame nua no reba. Wagyae tete no nyinaa, physically nyinaa mu ntirɛ mu nyinaa no, wɔfa wo nnaeɛ mu ntirɛ mu. Lady, awerɛhosɛm paa, nti na mete mewɔ 34 years, mɛfa ɔbaa a na ayɛ basaa, mentumi nware. Ha! Momfa ne namba yi na odiyifoɔ paa mmɛdwa anaduru. Na nsɛ ei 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 ei. Ei, yɛyɛɛ program no incest deɛ anuafoɔ a ɛfa yɛ ho ɛne ɛne twetwetwetwe masturbation deɛ ɛne sɛ Ghana deɛ yɛkyɛ yɛ mu mmiɛnsa a emu tu obiara yɛ bi. Ei, hello, hello, oh mo hwɛ ma yɛ neɛ mepa atwɔ ne. Hello. Hello. Papa mo wudi deɛ na wayɛ no ho a wonya ayɛ anka wanyɛ. Ah, mepatwɔ ɛbɛyɛ te sɛ mfie bɛyɛ ɛɛ nsia nsɛ nson no yɛmfa no sɛ nson ɛɛ mhm. na yɛyɛ boys bɛyɛ seven ɛna na na dan baako ɛna ɛɛ na boys Boy baa boy baako deɛ na ɔnka yɛn ho baa hɔ nom Hey! mayɛ masturbation more more than 14 years ni mentumi nnyae. Wo twetwe saa. Hello. Hello. Papa mo wodin deɛ na wayɛ no ho a wonya ayɛ anka wanyɛ. Ah, mepatwɔ ɛbɛyɛ te sɛ mfie bɛyɛ ɛɛ nsia nsɛ nson no yɛmfa no sɛ nson ɛn mhm. na yɛyɛ boys bɛyɛ seven ɛna na na ta dan baako mu ɛna ɛɛ na boy boy baa boy baako deɛ na ɔnka yɛn ho baa anadwo bi ɛna ɔbae sɛ ɔba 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 bɛda yɛ hɔnom nti yɛda hɔnom anadwo no so ɔbɛyɛ ade bi ama yɛahwɛ ɛna mesi ɔte Yɛn boys nyinaa sɛ ɔse dɛ ɔnyɛ na yɛn sɛ ampa ɔ like yehui no ɔde ne nsa ɛne na nenam ne ne bɛrima ho ɔtwetwe ne bɛrima na ne sperm ba abɔnten nti daa anadwo no a ɔyɛɛ ma sperm no baeɛ no obiara mfa n'adwene ankɔ hɔnom yɛde yɛ adwene firi so ne yɛdae nti ne following day anɔpa anɔpa na na medware Nti me me megu so dware a na me sapo a ɛɛ towel ɛɛ yɛka no sɛ sam samina ɛwɔ mu no ɛka me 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 bɛrima no ɛka ɛka me me bɛrima no ano ɛno ano no na na me sperm ɛbaeɛ efiri hɔ nom no mayɛ masturbation more more than 14 years ni mentumi nyae. Wotwetwe saa. Patwan. Ɛne ɛsɛ 14 years deɛ mu nti nyinaa tete. Mayɛ mayɛ ma ma masturbation. Na wa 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 watumi awale deɛ. Mpatsɔ dɛ me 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 yɛ young young boy a me me tutu me nya me nya me nya nware me ni me ni girl me ni girlfriend kora. Na me patsɔ ɔyɛ a wohwɛ pono. Ɛɛ no ɛ ɛwɔ mu aa but ɛnyɛ normally ne ayɛ na me me ntaase na mede yɛ. Ɛyɛ deɛ na ade yɛ. Ɛtumi de si me mu at once sɛ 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 meyɛ na na mayɛ. Nti sɛ sɛ wopɛ sɛ ɛbaa saa na ɛde ɔhaw bi abrɛ wo anaa? Ampa sɛ nsunsuansoɔ a ɛde abrɛ me kakraa yɛ adwuma mma adwuma mma ɛna like me mentumi mentumi nso mpɛ ɔbaa mehu ɔbaa asɛ me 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 fili sɛ me ne ɔbaa bɛkasa. Okay gyina so kom na ebia gyina so kom na fa nam. Okay okay. Hey, masturbation nso gye ɛɛ gye n'ani o. Nso gye n'ani paa. Lincoln Wigs and Beautician. Yɛn kɔ hɔ. Wɔsi wɔpɛ ɔbaa na bɛrima a Woyɛ tire na makeups, frontal installation, easy cut, hair braids, ken rolls, ɛne etire ho nnwuma ne manicure ne pedicure biara na ɔne wayɛ work and pay. Ɔno yɛ adwuma. Enti w'ani gye ho a yɛwɔ Brɛma UGC, Asabere Junction. Kɔ hɔ sisi ɛ. Ɔse frɛ number yi 0598 83 0611 0598 83 0611 ane. na yɛnkɔ yɛnim ɛhɔ a hello hey, frɛ doctor no hello ma ɛma ɔdin di ebiem Ɔkyɛ me na adano Thursday me kan sɛ ɛne kwan na me kan. Ayo, wofrɛ wofrɛ bɛdidi matam no. Hello. Abigye, monhwɛ no ma me. Hello. Ma. Wo na wo se Thursday wo frɛ bɛdidi matam no. Ɔmpakyɛ ɛyɛ me a. Eti awia yi wofrɛ sɛ deɛ yi. Mpakyɛ ɔma nu me ho na mebɛpa akyɛ mesrɛ ma. Yoo ɛneɛ ɛne wo maame mmra ha why na me mmɔ mpaeɛ nyi nomee no mfiri wo so nyɛ saa deɛ wode bɛwu because sɛ menyɛɛ wo hwee program no a ne yɛyɛ no nso yɛmfa ɛmfa wo ho na wofa afon frɛ bɛdii me me maame panimu ɛte sɛ me odiifo baa wobɛdii m'atɛm Wo audio bebree a wonsu a wopa kyɛw wɔ phone no so. Ɔn sɛ yɛfaa wo number no, yɛwiei a yɛfrɛɛ pɛ ɔse ae ɔno ɛnyɛ ɔno ana na phone no kura obi. Nti ohuu sɛdeɛ yɛnim ani abere no ɛna ɔyɛ audios ɛbɛpa kyɛw. Ɛyɛ sɛ wafrɛ ɔde ato so. Yoo, eti mo a mo se mobɛdi atɛm, obi nyɛɛ mo hwee, mobɛdi atɛm, mobɛdi atɛm, mobɛdi atɛm no, me se yɛn yɛbɛpuruvu yɛn Nyankopɔn akyerɛ mo. Hello. Hello. Ɔbaa pɛ ma odin, ɛdeɛ na wayɛ ne ho a wonyaeɛ anka woanyɛ. Hello. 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 Ɛdeɛ na wayɛ ne ho a wonyaeɛ anka woanyɛ. My masturbation for so many years. Pacho waware. Pacho dabi maware. Okay, ti wopɛ sɛ wogyae wɔn. Pacho ahe. IBJ yɛmfa fa number gyina so ne yɛmfa wo number why. Kevin kan kɔfa na paa nya bere no ɔmmra na masturbation foɔ no sɛ ɛne ɔbɛsɛ wɔn lion so ɔbɛyɛ wɔn deɛ ɛsu na ade korɔ de bɛyɛ wɔn no wɔn ɛte mfiri wɔn so ɛsɛ Jordan mu na ɔde wɔn ɛbɛkɔ o sɛ nso lake bosom twi mu ade korɔ no te mfiri wɔn so ɛ hello hello mepaakyɛw mentie wo ho hello afternoon Aane. Maame, afidie no a wote ho no ɛbɛyɛ asɔre hɔ. Ɛma yɛ feedback yɛnte deɛ woka no why? Meda ase yɛgyina so retwɛn adaworo. Aha yɛntie o. Mampa so no, mehyiaa barima bi. Okay. Oh, maame na yɛ na wowɔ ayɛ yɛ dede sei. Wowɔ po. Gyina baabi yɛ kakra. Ɛɛ gyina baabi yɛ na kyekyere kyekyere no dɔɔso wae. Ɛsɛ atiefoɔ no nte deɛ woka no. Mepakyɛ me ne bɛrima bi menam nkɔhyia abɛɛmoa bi. Aha. Yɛfrɛ no Kofi Aka. Ok. Yɛretie wo o. Mepakyɛw mekɔhyia bɛrima bi a yɛfrɛ no Kofi Aka ɛwɔ Cape. Kofi Aka ɛwɔ Cape ntie wo ho kasa yɛretie. Ahaa ɛna ɔne me keka awareɛ ho asɛm nti mete aseɛ na ɔbɛhunu me maame mo fie ɛna abɛyɛ me ho ade. Me ne wo na ɛte menyɛɛ wo hwee me ne wo na ɛte menyɛɛ wo hwee maa Wosi maame ma wosi me mmra me maame hɔ mmɛwo. Wosi me mmra me maame hɔ mmɛwo ɛna me se me mma kyinkyin a wode pressure si me so saa sɛ me mmra me maame hɔ mmɛwo ɛna me deɛ me baae. Me ba na me bɛwoe a wasa akɔfo ɔbaa ne ɔbaa no awo ɛwɔ kuro no mu woammɔ me amaneɛ akwadaa no nso a wonhwɛ akwadaa no. Na wei ɛdeɛ sɛ nyɛ deɛ yɛyɛ yi ho asɛm yɛse adeɛ a wayɛ no ho eti wei deɛ wowɔ wowɔ case ankasa a fa bra why. Kafra kafra na atumi sɛ eh, broken heart kakra nso ɛyɛ aba mu yee kofi kofi aka ɛyɛ asɛm o hello hello masturbation no deɛ aba dodo dr omi yɛnkɔ mmra wae ɔbaa mu wɔ bi yɛ twetwe ne bɛrima na ɛno deɛ eti mo bɛtumi atwetwe aa akɔsi da bɛn na ɛsaa yɛ atete atenten sɛ ahoma ɛhata so nneɛma ɛna ɛsese yɛn nan ho ei yɛnkɔ dɔkta Patwan. ɛne ɛsɛ 14 years deɛ mu nti nyinaa tete Ma yɛ ma yɛ ma ma masturbation. na wa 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 watumi awale deɛ Mpatsɔ dɛ me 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 yɛ young young boy a me me nya. menya menya nware me ne me ne girl me ne girlfriend kora. Na mepaakyɛ ɔyɛ a wohwɛ pono? Ɛɛ no ɛwɔ mu ara but ɛnyɛ normally ne ayɛ na me me nsa na mede yɛ. Ɛyɛ deɛ na ade yɛ? Ɛtumi de si me mu at once sɛ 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 meyɛ na na mayɛ. Nti sɛ sɛ wopɛ sɛ ɛbaa saa na ɛde ɔhaw bi abrɛ wo anaa? Ampa sɛ nsunsuansoɔ a ɛde abrɛ me kakraa yɛ adwuma mma adwuma mma ɛna like mentumi mentumi nso mpɛ ɔbaa mehu ɔbaa asɛ me fili sɛ me ne ɔbaa bɛkasa. Okay gyina so kom na gyina so kom na ɛfa wo namba. Okay okay. Hey, masturbation nso gye ɛgye n'ani o. Nso gye n'ani paa. Lincoln Wigs and Beautician. Yɛn kɔ hɔ. Wɔsi wɔpɛ ɔbaa anaa bɛrima a woyɛ tire na makeups, frontal installation, easy cut, hair braids, ken rolls, ɛne etire ho nnwuma ne manicure ne pedicure biara na ɔne wayɛ work and pay. Ɔno yɛ adwuma. Enti w'ani gye ho a yɛwɔ Brɛma UGC, Asabere Junction. Kɔ hɔ sisi ɛɛ. Ɔse frɛ number yi 0598 83 0611 0598 83 0611 ane na yɛnkɔ yɛnim ɛhɔ a. Hello. Hey, frɛ doctor. Hello ma. Emu odin di ebiem. Ɔkyɛ me na adano Thursday me kan so ɛne kwan na me kan. Ayo, wofrɛ wofrɛ bɛdidi matam no. Hello. Abigye, monhwɛ no ma me. Hello. Ma. Wo na wo se Thursday wofrɛ bɛdidi matam no. Ɔkyɛ ɛyɛ me a. Eti awia wofrɛ sɛ deɛ yi. Pakyɛ manu me ho na mebɛpa akyɛ mesrɛ ma. Yo, ɛne ɛne wo maame mmra ha, why? Na memmɔ mpaeɛ yɛnyi no me mfiri wo so. Nyɛ saa deɛ wode bɛwu. Because sɛ menyɛɛ wo hwee. Program no a ne yɛyɛ no nso yɛmfa ɛmfa wo ho. Na wofa afon frɛ bɛdii me me maame panimu ɛte sɛ me odiifo baa. Wobɛdii m'atɛm. Wo audio bebree a wonsu a wopa kyɛw wɔ phone no so. Ɔn sɛ yɛfaa wo number no, yɛwiei a yɛfrɛɛ pɛ ɔse ae ɔno ɛnyɛ ɔno a na na phone no kura obi. Nti ohuu sɛdeɛ yɛnim ani abere no ɛna ɔyɛ audios ɛbɛpa kyɛw. Ɛyɛ sɛ wafrɛ ɔde ato so. Yoo, eti mo a mo se mobɛdi atɛm, obi nyɛɛ mo hwee, mobɛdi atɛm, mobɛdi atɛm, mobɛdi atɛm no, mese yɛn yɛbɛpuruvu yɛn Nyankopɔn akyerɛ mo. Hello. Hello. Ɔbaa pɛ ma odi ɛdeɛ na wayɛ ne ho a wonyaeɛ anka woanyɛ. Hello. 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 Ɛdeɛ na wayɛ ne ho a wonyaeɛ anka woanyɛ. My masturbation for so many years. Pacho waware. Macho doesn't worry. Okay. Ti wopɛ sɛ wogyae wɔ. Macho. IBJ yɛmfa fa number gyina so ne yɛmfa wo number why. Kevin kan kɔfa na paa nya bere no ɔmmra na masturbation foɔ no sɛ ɛne ɔbɛso wɔn lion so ɔbɛyɛ wɔn deɛ ɛsu na ade korɔ de bɛyɛ wɔn no wɔn ɛti mfiri wɔn so ɛsɛ Jordan mu na ɔde wɔn ɛbɛkɔ o sɛ nso lake busumutwi mu ade korɔ no ti mfiri wɔn so ɛ hello. Hello. Mepa kyɛw mɛntie wo ho hello. Afternoon. Aane. Maame, afidie no a wote ho no ɛbɛyɛ asɔre hɔ. Ɛma yɛ feedback yɛnte deɛ woka no why? Meda ase yɛgyina so retwɛn adaworo. Aha yɛntie o. Mampa so mehyia bɛrima bi. Okay. Oh, maame na he na wowɔ ayɛyɛ dede sei. Wowɔ Ɛɛ gyina baabi yie na kyekyere kyekyere no dɔɔso why? Ɛsɛ atiefoɔ no nte deɛ woka no. Mepakyɛ me ne bɛrima bi menam nkɔhyia abɛɛmoa bi. Aha. Yɛfrɛ no Kofi Aka. Okay. Yɛtie wo o. Mepakyɛw mekohyia bɛrima bi a yɛfrɛ no Kofi Aka ɛwɔ Cape. Kofi Aka ɛwɔ Cape ntie wo ho kasa yɛtie. Ahaa ɛna ɔne me keka aware ho asɛm nti mete aseɛ na ɔbɛhunu me maame mo fie ɛna abɛyɛ me ho ade me ne wo na te menyɛ wo hwee me ne wo na te menyɛ wo hwee ma wosi maame ma wosi me mmra me maame hɔ mmɛwo. Wose memmra me maame hɔ mmɛwo ɛna mese memma. Kyinkyin ara wode pressure si me so saa sɛ memmra me maame hɔ mmɛwo ɛna me deɛ mebaeɛ. Meba na mebɛwoeɛ a, woasan akɔfo ɔbaa ne ɔbaa no awo wɔ kuro no mu. Woammɔ me amanneɛ. Akwadaa no nso a wonhwɛ akwadaa no. Na wei ɛdeɛ sɛ nyɛ deɛ yɛyɛ yi ho asɛm. Yɛse adeɛ a wayɛ no ho. Eti wei deɛ wowɔ ke wowɔ case ankasa a fa bra why? Kafra. Kafra na atumi sɛ eh, broken heart kakra nso ɛyɛ aba mu. Yee, kofi kofi aka. Ɛyɛ asɛm o. Hello. Hello. Masturbation no deɛ aba dodo Dr. Omi yɛnkɔ mmra wae. Ɔbaa mu wɔ bi yɛ twetwe ne bɛrima na ɛno deɛ eti wobɛtumi atwetwe ara akɔsi da bɛn. Na ɛsaa yɛ atete atenten sɛ ahoma ɛhata so nneɛma ɛna ɛsese yɛn nan ho. Ei, yɛnkɔ dɔkta. Yo. Hello. Hello. Hello, ma. Ɔbaa pɛ ma odi di na wayɛ a wonya ayɛ anko anyɛ. Ah, ɔde na mpakyɛ o. Na ma wayɛ bɛrima bɛrima ɛne na bɛɛ 7 years ɛna waware buuku tikya training ne na waware no. Yɛware wieeɛ no, na me menim before ansa na yɛreware nti yɛware wieeɛ yɛkɔeɛ. Seesei a barima no me ne no da dɛm bɛyɛ 8 months ni, me ne no nna, ɛnka me sɛ me ne no nna. Barima foforɔ a ɔwɔ abɔnten ɛho na ɛyɛ m'akɔnnɔ a me ne ɔmo da. Nti medwen ho a mente aseɛ. Waware no, wo kunu ho nyɛ w'akɔnnɔ, wo ne no nna. Mmarima foforɔ a ɛwɔ abɔnten mmom na ɛne wo da. Ɛna ne me da. Na mmarima sɛn na wɔn ne wo ada wɔ wo kunu akyi? Best four. Maame, maame, woyɛ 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 ayigyantirani baa o, woyɛ ayigyantirani baa. Na wo kun no, wɔnyɛ wo kama. Mami, me ɔno no, me na saa na ɔkɔ tikya training no na yɛn da. Ebi wɔ bɛyɛ 4 months, 3 months, na wɔn baa mi nkyɛn. Na wɔ tikya training no na ɔne wo nna. Aha, sɛ ɔkɔ sukuu mu a ɛkyɛ ansa. Aha nti yɛbaeɛ no a yɛwaree na sɛ saa no ɔno ɔnim sɛ ebia ɛhɔ a yɛpɛ no ɛna yɛ have sex bae sisei koraa deɛ ne ho nyɛ m'akɔnnɔ koraa bio bɛyɛ 8 months ni deɛ ɔba me nkyɛn koraa a mempɛ na mepiapia no. Eti wo saa wo kun deɛ seesei ne ho nyɛ w'akɔnnɔ biem. Ɛɛ me mehu no koraa na me bu afu. Baa obi nso wɔ abɔnten na ɔse wopɛ deɛ a na wama ne ne wakɔda. Ɛɛ ɛnna ɛyɛ a mpo ɛnna ɛyɛ a. Ɛnna ɛyɛ a sɛbi sɛbi obi ekodi wo wo kun akyi. Obi ne me da. Ah awerɛhosɛm. Ee ɔbronsam kyerɛ nneɛma Ghana o. Na kyerɛ sɛ no no last anaasɛ ɛdeɛ. Matwerɛ sɛ mepɛ sɛ saa nneɛma no firi me yam nti me. Nyabotrɛ mensu mensu wate nyame yɛ adom a wukuada tietie nyame yɛ adom a wukuada bra bɛhu me wɔ office why. Ne yɛhu kwan a ɛbɛfa so ɛbɛboa wate. Because wo ne bɛrima te na woyɛ yɛ saa bɛma bɛrima n'adwuma koraa ayɛ basaa. Yɛ nneɛma ɛkɔ so o IPT. Yɛmfa last one na mi sɛ champa mu mmerɛ mi yɛ brɛ no kɔ bebree. Talk show no bi hɔ. Hello. Hello, mama. Ɔbaa yi mɛ odin. Yɛnkɔ. Mepakyɛw no no 24 years. Na mayɛ abortions three. Ɛna me decide sɛ menyɛ biom. Nti me nam a na mekɔhyia bɛrima bi. Ɛna me ne no fɛfuru. Nti me ne no ɛna ɛte dan mu sɔre ɛna akasakasa baeɛ na mekɔka kyerɛ ne maame sɛ adeɛ sei na ne ba no yɛ me nti ɔne ne ba no nkasa. Adɛn, wonyem a bɛrima no na ɛma wokɔtu gu? Mpakyɛw dabi ana ɛyɛ mea me decision. Na adɛn na woyɛ saa maame adɛn wompɛ ba no hmm. Mpakyɛw metie o wode akasa. Obi kun na mene ne te nti na nti me me konyaa wei no na meyɛ sɛ menyɛ biom because ɔno deɛ ɔnwaree. Nti mekaka kyerɛɛ ne maame saa no, boy no koraa Na nim obi kun sɛ no a na wo ne ne te no, na woka sɛ wobɛwo a, nka ɔmpene? Ɔbɛpene, but Ii, menka na nea nkyerɛ dɛn no. na woanya sika agya asi wo bo sɛ wo ne obi kun bɛtwe mpena deɛ a, ɛho nneɛma nyinaa nso soa ɛ. Consequences. Consequences, meboa. Enti seesei no, wobɛyɛ ne dɛn? Wanya wo ne wo ne obi kun no agyae? Mepakyɛw, ɛna mekonyaa deɛ ɔnwareɛ na me ne no te nti me ne no nyinsɛn na akasakasa baeɛ na mekɔka kyerɛɛ ne maame sɛ adeɛ sei na ne ba no reyɛ nti ɔnya ne ba no kasakyerɛ. Ne ba no mpo mmra na ɔnka biribi nkyerɛ no. Maame no gyina abɔnten bɔ me dede sɛ nyinsɛn no nyɛ ne ba no dea. Menkɔ nkɔyi o. Woasan akɔyi, wei nso woakɔyi. Mama kɔyi. Wakɔyi bɔtɛ na kyerɛ me wo wɔdze wakɔ saa kɔyi nyinsɛn. Ao! Hmm. Deɛ maame no yɛɛ me na ɛyɛɛ me ya nti mekɔyi nyinsɛn na me nso mete hɔ saa mese nyinsɛn no nso deɛ menim sɛ mfiri baabiara ɛna mede ho yaw saa bɛbɔɔ maame no dua na mekɔka kyerɛɛ me sɔfo sɛ adeɛ sei na mayɛ na ɛnyɛ me pɛ sɛ mɛyɛ saa. Ɛna ɔfrɛɛ maame no. Maame no se, Mmaku ataade no a ɛhyehyɛ na ɔde te asɔrdan mu. Mma no nyɛ no sɛ Yesu no, wafa no asoa. Ne dua no bɛkɔ akɔdane agu me so aku me ma. Me deɛ no, W'ase ne me dua no sɛ, koraa deɛ ɛnyɛ. w'ase ne sɛ mmaku ataade a ɛhyɛ no no, ɛnyɛ w'adwene sɛ wafa Yesu asoa. Na ɔba Dabi, akɔdane dua ɔbɛ, no agu so aku. Ɔkɔ he asɔre? ɔkɔ Assemblies of God. Ɛmaa yɛsom o. Yaa Grace. Ei! Mmaku ataadeɛ no ɛhyɛ no ɔnyɛ n'adwene sɛ Yesu no wafa so a. Eti sɛ sɛ ɔbɛyɛ ndɛ yi. Nti ma efiri hɔ nso a me nso meyɛ Wɔn sɛ Yaa Grace ayɛ koom. Mɛso daeɛ bi a na akwadaa bɛrima no kura me. Ah, ɛbɛkura wo. Akwadaa no waku no ɛne ya. Te sɛ nkwadaa sɛn na watu agu. Ma four. Aw, piesie. Wowɔ mfie sɛn? Ma 24 years. Kafra, wo kuada bra. Wate na memfa wo ma councilor. Na yɛhu kwan yɛbɛfa so. Why? Na paa nso dua no sɛ yɛnane ma wo si ɛnyɛ deɛ yi o. Paa mɛdane ma wo. Why? But dua no koraa de adanne. Na ɛsɛ wo haw ne sɛ. Ae paa bɛba abɛhwɛ na woyɛ ma wo. Why? Mpakyɛ yo. Mm, direction wɔ hɔ. Na Awurade ahu wo mmɔbɔ. Baa mesrɛ wo sɛ wonyɛ ready sɛ wobɛwo a na ade po so nneɛma tu wonim ade korɔ ɛne Lydia bɔ ho ban nso atwan dadeɛ hyehyɛ mmaayewa nsa ho yi wohu yi ei na adeɛ wayɛ mu yɛ ɔdɛ nanso wompɛ banboa nso deɛ ɛne ɛɛdene o woahwɛ yɛ bɛrima bɛwale no adane empty container o maame ti asɛm a wo maame meka kyerɛ no wote Deɛ di kan, nkɔ obi kun ho biem. Wate? Na pɛ waa wo deɛ abaamu waa ne ne mmɔbra. Na ne nyinaa wobɛyɛ a, agye dɛ yɛasrɛ Awurade ama wo. Na wɔde wo mfomso akyɛ wo. Na afei woahwɛ w'abrabɔ yie. Wote? Fa ne number Kelvin. Yɛmfa last one. Hello. Pacho, good afternoon. Afternoon, na ahema ma wo din deɛ na wayɛ a. Mepacho, mmerɛ mmerɛ mefa no sɛ mɛte so kakra meyɛ small girl na metaa hwɛ pono wɔ me phone so. Na woyɛ small girl na wohwɛ pono. Mpakyɛw wɔ me phone so. Afei ɛba me mu sɛ. Fa nsa wowɔ mu. Me ne bɛrima nkɔda but me nkɔ me ne bɛrima no nkɔyɛ na ma mesɔre na metete amanfoɔ mpoma akyi. Anadwo nkurɔfoɔ ada no na atete amanfoɔ mpoma akyi. Pakyɛw sɛ bi obi ne obi da na me nso maka me to atwem na me nso me ho aba. Ei ei nɛɛse w'aborɔ nsam abɔ nipa pa maame na ɛno saa journey no yɛ a wokɔ no time bɛn ɛbɔ sɛn a. Mpakyɛ ɛbɛyɛ ten mu hɔ na me nenam bi a medi mpakyɛ na obi ne obi da. Na ɛyɛ a nyabotrɛ nyabotrɛ yɛn sua adeɛ kakra wɔ ha. Anadwo ten saa no kɔ gyinagyina mpoma akyi a yɛ a mo te sɛ obi ne obi da mpa. Mpakyɛ ne nipa no ɛgyegye ho ebi ɔkɔ bi na ɔgyegye gyegye ho na me nso me gyina hɔ na maka me to ahwɛ me ho aba kakra. Na ho aba kakra. Mpakyɛ edidi mu ama afei ɛhyɛ me so sɛ bi a me yɔnko baa koraa na na me ne no sosoɛ mu ne adeade. Yɛapɔn ɛyɛ mom yɛmpɔn. Ante me afo so long. Ei! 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 Abra! Wɔbronsam abobɔ nkurɔfoɔ paa sa. Na na. Na ɛnna mmarima yɛ a mo mpie na mbɛnya bi adidi aka mo yere no. Yɛ bi di wɔn mma yi. Wei commentary no wɔn. So edura na boy bi nso afra kada. Sɛ edura na dɔn no gye otete mpɔfo mpoma akyi. E tie. Ɛma a mo gyegye ho bebree na mo nya yi. Wagye ho ama obi aka na to ahwɛ wo. Hello. Hello mama. Hello agya ɔdawuruma. Mama nyanko mama nyankopɔn nhyira paa ne dwumadi a wodi. Meda ase dada. Na mama eh, meyɛ sɔfo na ade a nsɛm bi ho baako wɔ m'asɔfodie mu ne sɛ me sɔfo panyin a wɔɔdeni me as ɔsɔfo no mama wammoa me baabi a mɛkɔ biara mefiri papa no nkyɛn no ama Me nneɛma nyinaa, adwuma, me biribia meyɛ nyinaa sɛ baabi a bɛkɔ biara nso yɛ sɛ ɔsɔfo panyin no na ayɛ saa ayɛ akwankyerɛ ne nneɛma ati a sɛ ɔma wo mpagya. Ah, na adɛn woyɛɛ ne bɔ woyɛɛ ne bɔne? Mama, menyɛ no bɔne o, even na I sacrifice a ah, nneɛma a mayɛ no asɔrdan mu hɔ, deɛ me ara nneɛma a maboa ma yɛatumi ayɛ, eh, mede me ara me me ara me bɔtɔm sika de aboa asafo no, mama, na mennim. Obi nso ɔfrɛ me program a mekɔ bia kɔyɛ asɔre ma no ɔyɛ program bia ɔfrɛ ma me kɔyɛ Ɔsɔfo. ma mɛkɔ bia bɛbɛ bia program mɛkɔ bia Ɔsɔfo nti tie tie ba ɔsɔfo tie Bible sɛ sɛdeɛ apɛtu pere tuo na asomfra akatakyi akyi nnuabɔ ho bi ɛni gyina soɔ nyina sɛ wonim wakoma mu sɛ woanyɛ ne bɔne deɛ a wei deɛ sɛ ɛtiatia. Ɛna nokorɛ menyɛ ne bɔne biara. Enti seesei yɛn wopɛ sɛ deɛn na yɛde boa wo? Adaworoma. Ɛna baabi aduru no deɛ gya yɛso yɛnhia upper hand sɛ yɛbɛhia asɔfoɔ foforɔ a wɔbɛtumi aboa yɛn. Ɛna ɛnɛ wokɔ baabi sɛ. Gyina so na yɛmfa wo number ma paa na ɔmfrɛ wo na ɔne wo mmɛhyia, why? Mama mpakyɛ yo. IBJ, wei yɛ serious issue, momfa ne number ma paa.